Yema obi biara akwaba eba Asante Heritage TV ewo YouTube. Medin ede edusei. Mefa Asante Heritage TV efidi kese so na mabo ewra menhye fikese mu me hyira de oti krowi ene krawi ene brawi ngoma so na se tu abebio kuntun kantambo hu opem so Asante mawura one nana kunadu yi adom na Asante hima nufutabraba Asante mai ene Ghana mai nkamfo nyina enoma no na me de enkyira soronko enso akwa asankare na makochia me maame nana abena chirewa na asankare mahima one nana no matena nkonwa ewo asankare mai mu nyina meka the Asankare Traditional Council ni nyina mechia wo no mu eburu me de enkyia soronko ebema baafo kwaku amoaten na agya kyen no no anu yotumfo achampanyini oni ni nuanom na kasene na mensabonsu ene abodomhene nana kwabena inti na me de nkyia soronko ama nana yaw owusu panyini abebio nana yaw owusu panyi abebio kwabre wawase hene ono a na ye otumfo echem hene aboni beka say the manufacturer of the shield of the king ni dwumadie baako enso eno no mechia na ebru na menam Asante Heritage TV afidi kese so to Asante man ene Ghana man nyina ne kwabre man nyina nkra se yewura ema nana ya osupanyi akonya ema ebo kase ema ni tumi atwi pompon so ma ekire no si bibi kire yewura ema ne ma ni tumi se onko kwabre wawase no onko ye ohene no onko hwe ho so no ema ono Asante hene no 13th April bosome 9 neda edumiensa a eda yanim yi eya akwaside saa dai ena nana ya osupani atu asi wo se odidi na kwasida eye kese a edikan yewura mani tumi no akwasida eso a odi ewo kwabre wawase eno no enti nana se oto ne nsa frɛ Asante man kwabre man Ghana man ankobia fa kuomu nipa omunyina se biebu se benya do omebo ni chidom emeka ne ho na oni nakwasida edikan no ema no enye krabehwe na enhye yewura na se etu ani sikadwa animonyam Asante Heritage TV yenya course efri yenuanom a omu follow ye edi yachi ede yebo o maye obi afra Asante Heritage TV mubuo nie yes ebo ben na mode maye ye video ye beye ya etwa mu ebra billionaire Nick danso abiam nkwanza de share Asante man de share efre bono bloggers ene Asante man bloggers ewo nkwansa na osiesie ye se ope asumdwe emra na social media no so ntokwasem no etuontwa na eye enigisem but ekwan a onumfa so eka asem no wo ho no ye mu bi ye buy a platform so Asante Heritage TV link na mede atoba yo nase no obetimi akohwe asem a ye kan se biebru se bianya do ade no so wan fa nto a ebe frato ba bia ade ne da no wan fa de da anto de da ye pasumdwe yes obi e pasumdwe na efrihin na ba ya abeduru sei ena nsem yi choka social media so wetimi makame krowe ya media we si sei eye dai ene bai na e wo se wono mo ekotena ho ye wo fa billionaire Nick danso abiam Nick Petroleum
na wo se oma omo hyase efiri ho na obia hu emfonso a waye se bia bru se benyado yewura na se to bi o ono obia ni asem me kan sana me kan sa Asante mamu ha Ghana mamu ha ohini bia ni hono mo a se bia bru se benyado o se obetimi ene yewura enya asem e okrum ha enti yewura ono obia ni asem yewura ontena ase enka kasatwitwie emmo ohini bidin emmo kasatwitwie da wo video ubetim di aba omo bidin enka kasatwitwie da yewura betena ase aka asem a obo enkura asebia bru se benyado ese sikadwase a eka Asante Traditional Council no eho no abonidin yewura anase ohina opagya wo a ebia wo ye reche na ebia waka bibia fa ho if sesabi ebu sebe yenyado once your master always he will be your master na ebia waka bibi kakra afa ho yewura wabo atuonie manye nanseya atwoka bi ebeba atuonie nkyira manye fiapre enkura yewura bobodin fiapre enkoa ni kura se bia bru omoye de nkyirafo a omo oponimu a se bia bru omo papa omo se ewura domase oye santini ena omahu hia se omo fiapre enso de omo ho be don Asante ekura yewura bobodin no oti ase ena ode ne ho be ba Asante ena obi aman ni bia so e won the right so join the baby or person woko ena fia president bi Asante US ene Gabon etime kwa Asante ena fia pri aba Asante nkwa e boboye de hene ena na Dormaahene kuro Asante ne wamba wan fie o wampa mu wonom no na Dormaahene mote no wamba hodin chira yewura omo hodin nkura yewura boy nyae de se sikadwase umunu ya usikum watase enti peace no ane mokope no yemu bi yabekase debi mumma na Dormaahene ntiase se onne hyase na nsama a okeka no enim mimi so esomeba de meteye me read your books mu e wo school mu enim enti adai ene na Dormaahene ebeyesi ye kai na ye betena ho ama obi ti sesa akwa we prince we ani fie kwa se bebu se benyado oni ahwehwe o wa ahwehwe no oda sole anopa hwe na nim hwe na fu hwe ni mfu mpia enti yemu bi Asante man ye betena ho ama when sade we be say abedi di yewura tem ye betena ho ama na Dormaahene na fe enuru okufo boko atodopoa na fe enuru bompata man nom na fe enuru nadaben na mampom kura de me pesa me de bebe wo ye betena ho na Dormaahene kwa ampo ntimi enka kasatwitwe enkyere na abekwa Amaahene na adwaben Amaahene na kampese na ni abetena ni nton abeka bibi akyere atiame enti peace no ya nya ye ne de hwe se ne o matrega Asante na peace no enya yi ye pe peace a yenkom yenka enche wo manim sa de a wo ye ne nye Asante ne pagya wo tie ne de ne atwia yenka no kura ne sechen ka no kura nkyere wo mo anesari a yebekɔ ni se ya o media no so medamu nyina ase meda yahwefo nyina ase wo mo a subscribe o mo share videos oba subscribe share Asante manti na ye bie sa page e de besom medamu nyina ase